fufuro mu a ye tumirika akobia ye fanse Korle Teye eno ewo birem north ewo epoye mantemu ehonsam na ye kan setifo be hye no nso a awia no ebo dumienu birem kase ebo no ene ye bo atiefo mu se ye nyankran se amena bi akasa na mna na akasa no eye mrante kwa bi a wo mo abomode so mo kofom akotu fom gude de fani se ayisika akọ no na ejo omonya bibi kakra ba be podwe ha na mna no ha amna we na nipa kom hwe reporter no nsuro wo kom wo ko bi na wankwa bede wa brade na yesi enipa no bense dunum ne akire ni o eno omo fom no omo edwaboom omo dwaboom ano wo hu se amna na ba na etese ensu atonti bomade akatamra no so nyina etina kire se nipa ne bi wonu maka fom ho samna na ya ka no emprempren yama ne bofo akọ emom de hu infonyina na video no e de abeto e Facebook page no so sesi ai ebeto odwane ase kran na enipa ba sanso de amono mu hono mu a agi kura no wo man ka bi eduru ba bi ese nipa ba se manu podie wo mo no nadmofo no ebo mo ade twitwa de je wo mo emom konfa excavator we sa emom timi enipa mienu ye omu pra no ne ye pre mu odin ankasa emye so mo de makopiam kura wo bia ye fense eye ayaresa bia sense omu pra no na ani enyan na ye bomu ade atoato homa na ne akwa homa no so okay na yamani boni ani din ani de fense Godwin bomu ade awura mu wo mantem hono mu a me hala no but moment ma ba Facebook page no so na matimi abababo mani akohoma ababahwe sedie amra ne si buye ani yamane boni ye fansa Godwin ye bekọ na so ye watimi abomaden akyekyere bie ade asoma yen na mna wana ni pagum ha kope bibia bedino no ha ehu papa na galamse na ye niema paon se omutu ase na amna ne ye won na muma yentie sedie yamane boni no ene mpanifo bi a wo mo ho no nadmofo no edi nkomo no mu kire mu do mo teye na yemfa bi ma yatifo. Fortunately for us no I witness any committee secretary ye beto wo mo no enyina ma yate say nipa 10 na omkegie na ya mi adu metimi yo mu nyina said the minerals commission for so aba be do higher ye no mu nyina hwetwe nkomo no we are all finding ways ya ebitumi akwese indeed ye nipa nyina fi asase na se anase ni mu nyina enti sabre no mu guso wo ho se wo matimi ayi nipa nyina firi ho ana na Godwin to aso kra ene eye ambulance driver wono ni din ene de offense Kwame danso ebo nkomo no ono nso no do huye ene se do mu si ye prafo no ewurade nyankopon nipa nsahwe emra obo frame na ko bobe 2 o'clock ana me ko enti me ko ele me kudu side kumon ama mesi me pakeka ne to aso ko site ko no me bodies be full go down enti me jina mo me pe ya me man si from man ko down ba me jina so mo yi tere na kan na me kan ho be se bi twem do enti after that no ana me ba me kan we do kan na fele na obia obu tum kwanya mo fa so afa body ndi aba enti me yesen ka me tu kan na sa do fiti me ba na me sia please follow ana mo se me san san me 7 na me ko room enti me sia please follow me sa me san san me china yen ko park no so na omo ko fa body ko na but 7 there we na dey dom ko room hospital am ka se meet me a kire ana se bibisa meet me chon konto unless se bibisa si no ma fe me se sabra back na zi akona me ko ne de me wo bed da kai no a yisi ho ansa no mo hye body sa 7 ni nti afina nka me ko akofa me bed na mo kwan so me ko endo eye ambulance driver ene mpanifo bomaden afa tete fon friend se na ekoso nti nipa na agugu ano betabiro mo ekomo chire ana ono so chire mi se de mayen na Godwin ewo homa no so gode majoe mejo ejeja empomi ye de Akoma FM sunie bibia boko na nso e nyame adaroma mo na nsem we si ye mo ko ho se o kan nyina afuo no na se o twa ne tiawa e de biam na betima ka che o me se ba ne sen ene ko fa sa awurikasem we bae bibia aya amanfo no performing illegal mining activities ewo honom na ye waterlogged area connected to Berem River no enti eye baby a ugina okra utimi mu se nsuo free
nkyɛnkyɛn ɛɛba ɛna sɛ woyɛ obi a wakɔ illegal mining side a ɛyɛ galamsey side na wobɛhu sɛ wowura mu a ɔmo atu mu te sɛ ebula bi saa no nti wowura mu saa no na nsuo ɛnsɔnesɔne ɛfiri nkyɛnkyɛn no ɛde egu mu ɛno a ɛyɛ ma sɛ nsuo kɛseɛ tɔɔyɛ ɛma nsuo na ɛtɔɔyɛ no ɛma aboɔboɔ na ɛwɔ hɔnom na anwea no mu yɛ mmerɛ nti amanfoɔ no ɛkɔ hɔnom sɛ ɔmo yɛ adwuma no na ɛsan sɛ nsuo no tɔɔyɛ ma ɛhɔnom no yɛ mmerɛ bebree no ɛma ɛfa no dwiri gu mu no na edwiri gu mu na edwiri gu nkɔfoɔ bebree so ɔmo yɛ adwuma wɔ hɔnom a ɔmo kɔ about 17 but according to eyewitnesses no ɔmo tumi yi nkɔfoɔ 7 ɛna 3 nti ɔmo ka bom a 10 no nti 7 na ewu a ɔmo de ɔmo akɔ mortuary a 3 ɛwɔ critical condition a ɔmo wɔ ayaresabea a ɔmo receive treatment a mene wo kɛsɛ yi nti wofɔ 87.9 Kumasi. nti wokɔ community hɔ nom sei na wobɛhu sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm kɛse a ato ɔmo paa yie wokɔ a wobɛhu sɛ mpanyimfoɔ tetete hɔ nom ɔmo welcome amanfoɔ ɔmo ba na NADMO officials nso atumi akɔ area hɔ nom a ɔmo tee asɛm no bɛyɛ ɛnɛ anɔpa bɛyɛ 11 a yɛkɔduru hɔ nom no yɛne NADMO official baako kasa ma ne ɛkyerɛ yɛ mu sɛ ɔmo tee asɛm no bɛyɛ ɛnora enwumire 9 nti ade kyeɛ no na ɔmo mu baako ɛrahye kɔɔ hɔ nom sɛ ɔkɔhwɛ sɛ situation ɛte sɛn a yɛfrɛ no Douglas Adomafo ɔno na ɔyɛ NADMO deputy director for Brem North District. Gode ɛno deɛ wode amayama yɛde san nkɔmmɔ no afiri hɔ but mame mbisa sɛ enipa 10 ɛna ɔmo ayi ɔmo 7 ɛna afirim ɛna 3 na ɔmo yɛ injured. Yeah. Okay. Enti aside that no ɔmo akonfirm sɛ bi mu da so hyamena ni mu anaasɛ sese deɛ 10 na ewom. According to eyewitnesses no mu bia yɛne ɔmo kasa yɛ no ɔmo se na ɔmo bro 10 ɔmo wɔ amena nim nti ɔmo de ɔmo gidi pa sɛ nkɔfoɔ ni bia ka amena na ase sɛ amena wɔ kasa yi but NADMO for are yet to put in measures to see say bia no kwam so okay enti sese ɔmo da so yɛ adwuma ɛwɔ site hɔ anaasɛ ɔmo agyan sɛ bi ɔmo betime rescue nkɔfoɔ hɔ no based on the eyewitness account ɔmo de ma ho no. Sɛnea asɛm no si a emu akɔ ekyire no deɛ ama ehu atɔ ɔmo so kakra nti ɛne deɛ wɔkɔ illegal mining side ɔnom a wotumi kyerɛ sɛ hɔ yɛ an active side paa ɔmo taa yɛ adwuma wɔ but ɛnɛ wɔkɔ hɔ nom a ɛhɔ ayɛ abandoned ayɛ din obiara ni hɔ but sɛ wofiri ɛhɔ nom na wɔnante kɔ w'anim kakra okɔ beebi a ɛyɛ ɔmo hohoro gold ahia a finally ɔmo de benya gold particles no na manfoɔ bɛyɛ 5 bi nam hɔ nom de a ɔmo de ɔmo hohoro ɔmo gold a ɔmo yɛ ne ɔmo yɛ they are going about their normal activities wɔ hɔ nom but beebi a amena ne bubu mu ne deɛ ɛnɛ deɛ wɔbɛkɔ hɔ nom deɛ na obiara nhyɛ de ni hɔ. Okay gode kyerɛ mu sɛ ɛhɔ no ɛyɛ illegal mining site anaasɛ legally ɔmo ɛwɔ kwan so ɔmbɛtumi mining wɔ hɔ. There be a illegal mining site. Or just sending a or maybe 2 amananum adie kumu no krana, which means that rocks need be essence, say, Honoma, huge visible cracks, some from market one as obedience in a saka, a bit me easily. So do we need crash? In the Anokra, the anke was say it's me bo or muhu kese, but as I saw the music or motion in no mubu or mini gusanyo manasunina. Okay, so oye enhwemu a we no at the dikan a bibi say yesi ananse bi ebiasi pen e wo krom ho many community secretary ne kasaye e ma ne ka kire me say this is not the first time ata asem we bi na ebi kwesi da ma elders omo community hono mo afra ma enkwala no mu nyina omo ye illegal mining so ankomo ne omo say due to lack of job opportunities that was after no so no youth for more from nyina no bia galana no de nyesika kakra ahwe no ho ne nebusuafo ntino etore bia kra na meba kasakasa ama youth no person mo ne impanyimfo exchange words den tokwa kakra beba ntino mo de o maka ne mo beka bad nkwana se o mo ntie nti mo eja o mo brabo ama o mo se ne o mo bia omonye ena dia kofa sa asem wi aba e dia ba so e kire se empedifo ne yawo se e honom no e illegal mining area ne mo mama kamabunu ntie empedifo from ho very well aware past
na ye juma kesi a effort was afọ e de ma ne bebra e wo ho no enye mema nko ama so ka ho bi na omo free mu ne ma wo ma na mema nko a ana so omo apira no nso no omo free mu ne ye mema nko na omo tawura amana nim na ufe amana nim a ye obi be e load ne ya agbo omo de gu sack so na omo twesa nti omo twe ba bonsen sa na ma no beso na omo de akọ baby omo ye wash no nti oba wo so aba akokwa no wanya 5 cedi nti oba ba make up 10 times 15 times nti oka 5 cedi no sa abo ma no wanya ne sika ma open baby afa nti baby ejuri gu ye ne de ejuri gu mema nko aso because mema nko no mo mi wa amna e wo sa ma gode ya da se na krono ya omo kan say quality yes anete on ye fa na Korle Teye gode ya da se na bomade ya di akiri na wo ko na wusuro na mi strofa but me ye juma nti was say me ye ni so say because wo ko ho no ma wo be won say illegal miners ni be S5 around nti wona mo na obi di sikan ya becha wani na obi di sikan ya becha wechi nti e ho de aye hu fa ba esanse na ye ne krom for impanyfo ne nam nti no na omuntimi nya ye hwe nti no ode why ade mi se duru baby na ho popokra video num thank you very much Gode. Yo, thank you. All right. Ebisan for your man Bonnie and the any Godwin. And now Bomade Eko. Now go ahead no na popo no na gadi nyankopon. Enough for Nipa bro. I'm na way what me say nyankopon him kra na. Ebetimi I'm am from e be bofa no. Eyi se na esi ebetimi siamna no. Hey, tinipa 7 kana na omu susu se bi mu e hye form 1 penfogu so 821 amonti poema ntem Korle Teye enipa nso ato na monse do miensa eprepra emu oden omu abomoden amana kasa wonum abusuana nunwe dia mo de be che yen esansan